Mamma jo Sompa 93.1 FM Sunday ya demo live for Sunyane. Aya Sompa 98.9. Abusiano sia boy mamma jo. Ana aya kwesi de. March bosom de toso dun kona fimpimi no ne aduonu miensa so nie. Abena wi adu sane meno siaka se boa. Ya boabo na nyina no frefeduam ha no ya dane ya kire de mamo ewa mamra kwaso. Na na samodo ya de ba ne de makote no bi enie. Andi samayoko ne chichira ni wasantema ntemo de ato dwa kire se watim so 100% Sierra John Dramani Mahama wo medi oma Ghana yanim sanso ana Media Foundation for West Africa panye kwanchofo ya wadano so akasa ya wochiramuo wasana no ruling ye kwaso High Court efa anas armia anas anye Kennedy Japan won sansamo no nyame anim no hunu se fa ba bi enyoma ankoyi Yabakwa nsamfo from na mampanya bedi akire Dr. Alhaji Mahmoud Baumia meka sai wa santemantemo manhia fikase mu ana kwaside no wono so de odo abebodum sanso ana wokọ adanwoma sia no ewa kwabri east ya awahene ye wo hono so akasa ya wo kyeremu sa honidie yamane ya pa no so hemam kurampo eno ane ade a edikan ana no kodo ye kwamuru to ye Anam suoma nipa makoma kwaduonu numu ana wanmu twa Lake Volta ekwa wi akire emu numa te nananom wanse do no ne yatete akire se kodro no de na woka no aposifo ensa aswenimu sanso ana kanema panyi ye John Dramani Mahama wano so bontoa ewa santemantemu na sampi no a eno de atudwa afoforo bi ka wenum ho yadne nyina baba somo sa na kwasidei anumeno nsia kase bosha no soan nyoma ko bia daro mawo enum krai mu se twitwe eye mezo food drink wo pa no de ebabo wa mu ahoden pa wo kala ne gina so na fe wa pomden asipia sita eno ane mizo 5G energy drink and shoka ho pa ye nuano memba no mu amoye dwumaden kankan drawafo ene a wanu mu amu gina wo mu na so ntenten che adwadefo ma 5G drink eno ane de ebabo wa brepam ya de wan mo sempa abatudwa me amaje adwa na kwasie yi abare sansam nyina wa watesa akodi amamo ayeme atwemade hye konkron akosuya ajewa akode boaten afei ensem no ankasa ne nchemu eni Ayaka say kanema panye ya John Dramani Mahama wa wasantemantemo ya wabontoa na wahwese eto hene ne ese hene fo ya wo ndi siamanyokuo ni mu no wadana sambato one mani mu na fe one magina die na kwabasa kwanya badawo so wato aba no yi frankatunia one matumi ayi wano a wogina brane se konkoma ne chan na wababa di amanyokuo no anim enam so ama santemantemo chechirani Aldema NDC amanyokuo no yera Augustus na akwasi ade atudwa ya wo kyeremo sa wone ande se kitafo ye wa santemantemu ni mu mpanyifo nyina da one more tentem so 100% say ye John Dramani Mahama wa maboa no nkonkoden emfama amanyuko ne pa wose aye bi da ho no mu ayensa nkokiri nkopefoforo bia da say wono mramesi one man mu nam sunti wo wa ye John Dramani Mahama ne modern boy to ho ache enhyehyɛ ma pa wode gu akwan mu mra bi atwamu abra obetena konya so sema mpanye no a na jasa danse nyina no sa wose asa toa no so na wo beyi oman firi nkwasum mu wo man no wagigya ne nyina da ensam wo abra wode nsam ne tudwa ewasen wase abato mpeso so amra wo ne NDC amanyoko ne delegate ahodo bi ahia ye no ana na kwasi ba be kyerem se ye John Dramani Mahama de waye bi pen eji se won sa ma na konya no a ebeboa pa amoma Ghana empempenso ya kodru no wo ye oman no ade afiri mu bio. The next president of the Republic of Ghana, His Excellency John Dramani Mahama. Ayazu ane omone no enam ya domase ese omubo ya papa le chidom. Ayazu asowase ene ya baya me ya make an say enye Prime Minister His Excellency John Dramani Mahama na keso hede obaha e kanu dia na ka Ashanti region aba ye beto amano no enough so but we di president ayazu ya pamutau Highness no
Omune Excellency John Dramani Mahama April omuna ese epata but say see adie ya pe dia wa de why be da dia wa ya no ano Ghana ma ede enim enti ya pamuto ya koto abana ya nyina ya koto amano 100% na so wa unim na beto aseno no na usebre na ya de useno eyezu minimum ya last 4 years mo ye edema no enti minimum say this time so ya be ye amana de apro so enti yes say amna na yense na onko be before e kwa de campaign na asante de ya endoso no enti yes amna no ye didede ye din samba e be share excellency John I was young turning Kaya Aya Santema Temotinani Adema NDC Amanyoko no Yera Augustus Nana Akwasi Anakasa ye Ora Sulemana Brahma wano Ayapanye Kwanchofwa Media Foundation for West Africa with Dianimu Wachiremusa Nano ruling year course so High Court Adefa Anas Armia Anas and Yera Canada Compra Kwa Japan Asen Central Marshal Jani Hono Nyamianimni wonu sa nneoma bi akwachwachew ewom wasa sania sania ne sibe kwa na fa baabi na sede Anase fa baabi no yede nanim aye ye from Anase mpo no yabudi atia no ane nneoma kaka ho enam saya so ama wakyerɛkyerɛmu sa osu sesenka sania no nneoma ye foforo de fa ho a enkabeboa pa ama nsɛmtwerɛfo so shoduruma bi ne ye hwehwɛmu a anigye kakra enso atato mu sa sakwaba na sanwa ebeboa wa magana ama yantoto ya ne hyehyɛ ahodo bia yabasa yade gu akwamu no ne nyina da atumi agina so ebra yera Suleiman Brahma ya wono ayapanye kwankyerefo a Media Foundation for West Africa wada no wane samkyerefo ekasa no ensam sei enode atudwa. From the ruling, the defendant admits saying all that, says yes, I made all those claims, but I would prove that what I said, they were true, they were justified, and they were fair. So when I was reading it, I was following it that way. I said, oh, okay, this is going to be interesting. I'm going to see whether or not it was proven that these claims about Anas being a thief, a murderer, whatever it is, how was it proven in court? So I go on, and then of course the judge then establishes what defamation is supposed to be, what the clear defenses are, and of course as a non-lawyer, I understand, reading it. But as I go along, I got to a point I exclaimed to myself, hey, have I read something wrong? So I went back to about 3 paragraphs up to read again. Then I told myself, no, okay, that's not it. Because I saw a clear instance of the whole case moving beyond whether or not Anas is established, whether Kennedy Japan was able to prove that Anas is a murderer, a thief, extortionist, a bribe taker, a criminal, to the judge examining the methodology Anas uses and whether or not journalistically that is appropriate or not appropriate. And then I asked myself there, was this judge a journalist before becoming a judge, or was he maybe an academic in the media sector before becoming? Because clearly he was trying to establish what is right, what is wrong, to the point where he then goes on to say what is being practiced is not investigative journalism, but something else. I think the judgment, the decision by the judge went beyond probing whether what Ken said was true or not true, justifiable, fair, and whatever, to actually himself defaming the character of Anas. I was your way executive director the Media Foundation for West Africa, Yera Suleiman Brahma. Na some corner muno. Kana chocho fobe de chodema NPP amanyoko no akroya wasaya manim ni wo magane mu lawyer wo bebo head na no atum bi ya wo kyeremu se nyame anim ni duru me bi o magane ya ehwe no matrasa
na agensemo was all sha nas army nas and ye Kennedy Japan ruling ye high court de mayanwa was a kabepim se no national security one makwato na one makwakwaji asend ye no send ye ho sansam sibiko ye nyina da na one mara se asho de Kennedy kan ye no aya sabepe penalty anase mponte sa was all sure who watches the watchman video ye pie dwano a video ni mu ono ye hunu se anas army ya nase ya ono ya brante kwa su se waya sam twani mapa no odi ne dwuma na mmom woden kata ni mu kata na ni mu hwese kata hye ne proye dwirimu die kankan ni nyina dato betwa no wose ye hunu se sa video ni mu no woje adamudie de free womanfo bi no nchen nanso free sa da no a woyi sa video ne bapem ne wontume hu se CID anasempo national security one matwa na mo sa video no wo mkwa kopemu nsem ahwe na nkan fansempo babia marano da no one matumi ade ato amana yi. So, wherein lies the idea of defamation? Where can be Bibia Fahon? Bibino Kafa on Anya Nokre. Bibino Kafa on Agu Animase. Bibino Kafa on Anya Nokre Ogu Animase. Eh, my man for your puke. Additionally, so in law, no, and that's the case, no, as she from say, Bram. In any serious society, in any serious crime, and Cabanano, national security. Police ID can have written to the court or certified to copy. Because just a punchy holes to be into Anas in any so Anas and then a lawyer and then the supporters. I call it ugly noise. You succeed on the strength of your case. If you go to court, you don't succeed on the weakness of the defense. And yeah, Canada, Japan, one morning croye, and no morning croye, never man, that's one winning. And that succeeds on the preponderance of probabilities. Bob Bonin croye, Bonnie, never task. Now, Canada, Japan, this uncratter winning. What was a judge in Omiaben? I was your way a lawyer or Bribuan Cane. Now I are church of Fabi Chodema NPP Amanyokuno. I was your Quaman so nani a money bonny or two and cra at the Freeman chef because see more could como. Nana or Boa Malibia Boga. Yaka say Cane Mampanyana Sempo Mampanyaba Dichi. Dr. Alhaji Mahmoud Baumia. While woman chef because see more ya or do a drop or bottom near Santimer Rai or 2 say to 3 hour tossum you know. Sit down another drear question. One more dinner chin a woman share ficasimu. Nana Madroy. Yeah, you are concerned. And you remember call me shine fee. A radia dome, Bibia Boko. Yet Denya me say. Nana boy and come away, menshia. Because you have seen all the two, Jano, and then Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, and then a dom, Ebeka Yura, Sante Kotokohine, and whom. Idi akweside ewo menhia ahemfie na ena akweside no eya akweside tosumienu ewa fimu ne dikan penimfo bebre ne beka yewura ho ema omo ene ne di entini ye tosumienu Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia eba one ne ho kane Hajia Samira Bawumia ena eba ye no akiri yenya emra sibegafo dodo no a ya wo mo eka Vice President ho ene no eba menhia himfie ene ebeka yewura ho ene no edi akweside no se ne bebo mrasrejafo a eka eye Vice President ho ene ne bedi akweside ne edi a yenya Honorable Kwabena Ochireda Komensa woye MP de ma adehia wo mo takrade obeka Vice President ho ene yewura ho ebedi akweside Honorable Joseph Kujososo eye MP ewo efia and Honorable Prince Hamid Ama a MP Wokosimintim, Honorable Andrews Kofi Ejapamesa a MP ewo a second D, Honorable Samuel Erickson Abeka a MP was Shaman, Honorable John Kobna Abam Abuasani, Associate MP wo Umpoho, Honorable Ophelia Mensa a MP wo Mfantamai, Honorable Nana Eya Associate MP Ogoma Central, Honorable Festus Ewua Kofi, MP wo Upper Denchira East, Honorable Tina Giftina Ayele Mensa, MP wo Wejagbawi, Honorable Moses Enim, MP wo Trobu, Honorable Akwesi Owusu Fifa Mensa, MP wo Amasaman, Honorable Henry Kote, MP wo Ayawaso Central, Onua, and Associate Greater Accra Regional Minister.
Honorable Lydia Serama Alasan, MP wo Ayawaso West Wogon, Abaton Pesiaso, Honorable Dakua Newman, MP wo Okain Kwe South, Honorable Sheila Battels, MP wo Ablekuma North, Honorable Esla Usu Akufuye, MP wo Ablekuma West, was actually a minister of communications. So, Honorable Yavis Hassan Norte, MP wo Tema Central, Honorable Michael Ochebe, MP wo New Jabin South, Honorable Frank Anodompre, MP wo Nsawoma Duojiri, Honorable Frederick Obey Abdomi, MP wo Upper West Achim, Honorable George Kwame Abuaje, MP wo Asemanso Akroso, Honorable Kujo Ponkruma, MP wo Fonse Ayebi, was actually Minister of Information. So, Honorable Alexander Ejare, MP wo Kede, Honorable John Osei from Ponye, MP wo Brim, Honorable Samuel Atachia, MP wo Buakwa South, Honorable Kwabna Amankwesiama, MP wo Fantiakwa North, Honorable Kofi Ochile Jekumi, MP wo Fantiakwa South, Honorable Joseph from Ponye Nkoko. Okay, ka MPs in this na omoye mako 87. MPs mako 87 ene omo eka vice president ho ene no eba mensia himfie ebeka yewra ho ene ne dia kweside akosia enche bia ene dwabo ne nyina ekwawiye yewra soreye ede asedema rempemesi edu ema edomo a ebeka na chiri ene no ebedi akweside no uyi eye vice president to nchene a ene Ghana Football Association penimfo so eba mensia himfie ene yewra ebeka bomu ebedi akweside eye coach foforo kra Ghana Football Association ne Ghana bayan famo se omehwe Black Stars team no so coach Chris Hilton and an assistant coach sitting in akabomu eba mensia himfie ene yewra ebedi akweside ena yenya universities ahudo bia ewa America bonten so wo vice chancellors ne wo lecturers so eba mensia himfie ne ene yewra ebedi akweside ebesre yewra se omo epese omo ne Kwame Nkrumah upon na ekabom edi dwumati na sa dwumadi no omo ne nse yewra so ene ye chancellor oda Kwame Nkrumah upon na no nti na kwakoya akweside no na amamre ne amanie mu omo ba no maba be chia yewra ene na ba be kaboma bebi akweside no masre no so makwanya omo ene Kwame Nkrumah upon na etu anamo a ewo se wo mo etu ene na nanoma hemfo ene nanoma hemanum egina so ebaya omo ebeka yewra ho ene no edi akwesida etoso mienu akosia sabre de edomo a eba beka yewra ho ene ne di akwesida no eja yewra atopono kakra kwesibre ne beka ne se oye party kakra ewo ne fia ewo mensia hinti ha ede adawo no mase ewo adefefa eja omo soso omo ababeye ede ache asantimai ene de ntakosia ne obusa ya we ene ene ye koso ewo mensia hinti ene akwesida etoso mienu anyura udiye nana ya how bebre brafia na bepe breso be no moai mate kosia yo abusia we aye ya man boni nana ya obo mali bia boga wano na to ya nkrade freeman shia fikesie mu na chesena de akoso wa akwesida no ase no ena waboye mu enchimu yi nana kwadwo mensa panyi ya wotoso mienu ayadanwoma sehene eno wakwabri east mense ne mu wasante mantemu na nana de atudwa akire mu sa honedie die ehu hia pa empo yi nyamsompa firi ho ahonedie ene wo ho enam sunti wo kwoto asra ne manfo sa wanmo sa honedie wo betumi ade wanmo ne mukan na sa wamai sanke yetumi de ahonedie ayadwuma efini ho kekawa ye wie kira de yade adebrere nyina danke betumi atuase amano ayeji wada sanse we nyina tudwa wabra na wade aso bofam na chet compound bi wanmo tumi ababesi won potam hono no eno nanam so ma nana kwadwo mensa panyi a watosum yenu wade afutu semwe atudwa ene yake ho abomu empanimfo no wo ho di odi ene mu pa ye frɛ na hima ye toso kufijaji ekeke mu nyina mo hwɛ a mu hu bia di odi ene mu na wefe enso de gina menche hei ana champions so ene wo hei ye mi ensa ene ye wo ha a ye kan ni pedun mu ha ye wo ha na na madaruma o ma beboa ye de
ye adangma sema nti de nananom esiwe ni so no ene yesum apagya nti yehu nananom ade na yesum se de be adangma sema so ebenya krabere se de oka no omfanko ne mo ye no de eja daachi bi no obi ho dodo no a onya ba bia fa nti mbusa ya na kire se nya ba akofo ade kuroma nyina ade wonsom se de adangma sema pagya ne bi aka Santi Kotoko, Libya Gana Menina, and Untinia can hold my ye disage me. I know you know that woman said the share one more to quack to be my soul, and one was a song Kabamuko a Kasai at the Fahubi. America for if Fred and Massey and Yakin Wabomu, and penny for the war. You dear Mupa, your friend Hima, your torso, Kufijaji, make a camun in Amosha, be a duty and mona, welfare and Zunijamin, and I champion so anyway. Let me inside any of never I can't depend on Moa and an Amadaruma or my boy. Yea, Adama Sima, and Tidananum is you and his son, and he is somewhat pega. Jehu, an anoma dear, and I yesum. Said the bear Adama Sima, so ebenya crabere. Said the Okano, Omfanko, the more ye, no dear Jack, Dachibino, will be good to know when your baby afa. Jim Busaya, naturally say, Nyabaku Fadi, Krumeni Nadia, Wusum, said yes, Langmas Peja, Libya can Santi Kotoko, Libya can Gana Menina, and Untinia can hold my ye disage me. I was your way, I Nana Yao Sapon. One no Dronwa Tabon Manessa Bishop. I shall be a one more to Quine, Efra, and Womasia Quatana, America Memona for UK, one more Kabamukuno, one Jana, 1 million, Nemo Wakasa, ye at the Mawomo. I was your another that I was some be a free. A year Lake Vota, Abba Sumu. Nina da afa kodro bia na de nipa makoma kwaduonu num etwa Lake Vota no kwwe akire ekwadan ne butu ye ma nipa num de atete se won ma frimu a afoforo bi nso so bapem ne esudwarefo ntimi hunu wo mo no na enani atete akire mo sa krachia na wono te animu a na wo kan sa kodro no Gabriel agigodi meka se de aposifo ansa ahwenimu ne nyina da ya na motu a won mutuo sane ebe na ehwehwemu mapa betumi akoso sansai ne yatete yakura mpo kire se kodo no fa ni pandodo no ama ne boroso na ebra de hye bia won ho anka nyame ya adom na esudwarefo kokoyi wo mo kirekiremu no eno ma ba kire se ni paduonu num no wono mote kodo ni mu no kra no wo mo de ka kire wonom sa anhwe yi a ede asem beba esanse wo fa kura mpo ma ne buraduonu num no ehwemu kura mpo kire se na ka kwa aduosia ne ye kire yi edina se na nipa no do so pa na ebra won ka kire sa Gabriel no sa ni paradox wante so no ana wakoto sere wo mo sa we de me pentama sa akofa bia bazan sa ni paradox nti wo sarada wo betumi de won makọ metumi de wo makọ metumi de wo makọ duru nsuo ni finfini a ensuo na ahyase a kyese yiri bai enti na kyese wo ye wo hwia na nyeye sa kodo no badane abutuo na ni papa piankoma won makọ akogu nsuo ni mu enam so ma meka sa ni panum de ne yatete sa won ma firimu afoforo bi nso so ba bia won mo da no ewo nsuo ni mu no anya de asudwarefo tumi ahunu wo mu nemom adafo police station ewo ana brante kwa friend say Gabriel agigodi aposifo de na kwakopia won mo totora no na wahwese atentene nenso ebetumi aye adwuma ya kwansan foforo na kana mampanyi ya John Dramani Mahama meka se wa santemantamu wei aye na miensanto aboy ya wobo na wahwe hunu se wode na hiasam abato esi ahene ne eto ahene fo animu na afenso so waka bibia se bibidi a kire wonom enam so mode akoto dwa a kire se wo so fo ye ohwe ma ga na ngomesua wonsam so yira doctor wose ye wadu chumni nsam bia wahya se a wakeka arefa senior high schools ahodro wo momode ho no wonde okaso ne ye adwene pa na sabi mpraduasa nyansa ne adwene wo mu a na wo boa e wo kwan bia so I say you be no. I say any embassy school no okrum. Ya go see school no emurem. And then me ba me share e ho no. E du jama fro no atra school no e ho. Me fatia e go see district assembly office council. E ho e no ma go see no. Baby I must say e emurem no. E ho e no ma go see no. A friend of vision. Let me say, who see a day to say school?
anaasɛ hospital a ɔsɛ musi ɛwɔ outskirts ebi sɛ kuro no ɛkyerɛ kɔ ɛnɛ sɛ ɔbɛsi wɔ kurom a wobɛhu a wopɛ sɛ wobie school no ka wa asase ne hɔ ɛnti ɛnya nsan ɛne yɛde adeɛ ɛm sɛ na wɔtwetwe mu ɛne ɛsɛ education minister ɔsi schools a ɔmo ma ɔmo ho mmɔden bɛklosi ɔmo down ɛnam sɛ aban bɛnni school mmɔ ne mo ho mmɔden a ɛwɔ sɛ wobusa wɔ ho sɛ adɛn na ɔmo mbɔ ɔmo ho mmɔden ebia teacher fo na ɛni hɔ ebia ɔmo ni books anaa nneɛma a ebɛntumi ama ɔmo additional akɔ n'anim nti ɔsɛ wohwɛ saa adeɛ no na ɔboa ɔmo na wopagya school no ɛnso deɛ ɛsɛ school mbɔ ne ho mmɔden nti yɛ close school no na akwadaa no mo de ɔmo akɔka school foforɔ ho anyɛ sɛ bi anim mentimi nti aseɛ na sɛ education minister ɔntumi nhwɛ schools no ɔntumi mmoa ɛma ɔmo adesua no nkɔ n'anim a ɛne ɔmfiri hɔ na obi mbɛyɛ ɛnde si abrɛ so saa low performing schools yi ne ɛboa ɛpagya ɔmo yɛma akwadaa no books yɛma ɔmo teaching and learning materials sɛnɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi apagya na ɔmo nso ɔmo atumi asua adeɛ yie abra yɛwɔ aban mu schools ne bi a yɛnte ɔmo nka koraa na gye no kɔkɔ adwumayɛ minister no yɛbɛhwɛ first na Wesley girls wɔn mu na edi anim yɛbɛhwɛ schools ne bi a yɛmbɔ ɔmo di koraa na ɔmo nso ɔmo apagya na nkwadaa no ɔbɔ ɔmo ho mmɔden nti ɛdɛn na wobɛka sɛ school bi a ɛmbɔ ne ho mmɔden wobɛclose ne down ɛno deɛ ɛma so ano deɛ ma so wei ayɛ kane mampanyin yɛwura John Dramani Mahama wɔde sanse wenyina to dwa ɛwɔ adujama ɛno wɔ hafo no South East abato mpɛsoa so na no akyi no constituency chairman yɛwura Abdullahi Fuseni wɔno so ɛkasai papa so ɛna ma ne ba ko yɛtiri ani ɛhɛ ɛmansini mu ha akwan a ɛdeda ha ɛyɛ kama kotal ɛne n'asefo akɔ nyinaa no ɛnam yɛ papa yi nsa so ɛne yɛn nsa kaayɛ yɛhwɛ kurom to ahwiriwam ɛto aso kɔ saborɔnum ɛnam yɛ papa yi nsa so yɛhwɛ faaman ɛne kɔka saborɔnum ɛnam yɛ papa yi nsa so ɛne yɛn nsa kaayɛ papa akɛseɛ bebrebe a atwa ɛho ahyia nyinaa ɛnam yɛ papa yi so ɛno na nkyɛn ade kɛseɛ baako a wayɛ ama yɛn a yɛyerɛ ɛmfita ɛyɛ community school a wasi ama yɛ wɔ ha ɛyɛzu ɛno nti ahafoano South East sɛ yɛyɛ biribi wɔ ha na si yɛyi yɛ papa di firi mu a ɛnyɛ yie san sɛ ɛmmoa a ɛwaboa yɛ wɔ ha mede yɛmɛka no sɛ yɛ district yi nyinaa NDC titiri na aboa na mmom deɛ wɔahyɛ mu kena ama yɛ kasa a yɛtumi de yɛnsa si yɛ ho ɛyɛ yɛ papa John Dramani Mahama awusua wei yɛwura Fuseni wɔno yɛ constituency chairman adema adrujama ya no wa hafa no South East abato empeswa so ya bomodin ase yan sabaka ya man boni Ebeneza owusu ansa ewa homa no so na wato yan krase aso ento aboro nyame adma wo kina he no mo de fa ewa no majoe mejo sa kosia enu me mbokọ de nyame adom asase mo de asia na anamo se to aso no mrei medase sisi a metimi no aka sɛ yɛde aduru atwema kwa nwoma mansin mu na anokwasɛm sɛdeɛ ma atiefo ɛteyɛ no yɛsase free ahafo ano South East abato mpɛso aso ewi atie yɛ kopie mu ahafo ano north ɛhɔ ɛna dwatra dada kɛseɛ baako so mutimi boy a wɔne ade hye no ma wɔyɛ polling station executives a wo mu baba beto aba 2023 April 13th, May 13th, Ombabeto Sabe, you really free wap and yet any chimo, I have for Ano South West, Leho, and what Bessia, NDC, a teacher for now, so NDC polling station executives, Leho, and our Penny John Dramani Mahama, they better to say, I know Quasam, Kaya, about to Comissa, Waya, the Asaba Papa, and say,
obi Africa na ha say wawo ama ne ba anyina do 18 years no okọ akwa guarantee e dia ma e friends ne ba na abato komisa say wontimi eni ejremu no e man ban san say wo pe obi a wo ye Ghana ni kronkro de Ghana card no kwa na betimi aye adwuma nti wotini ejremu eno na wo mampedi John Dramani Mahama say wo tie asia enye yi etiene wa hye NDC amanyo ko mu parliamentarians no wo mu susu make sure say she de be ya saade no 8 million adwuma no wo mu betima tena ho afi wo mani twi ama wo mu susu etime tu ho na mo wo se se Ghana ni bi e wo kroma say no watimi awo baba bedu sabre a ne maame anase ne papa betima ko dia danse amana ye ye kire se nipa ne Ghana ni na kwankọ ba saade a samra na abato komisa de ba no won ti ase ne ne chance wo sai duye no obi tudwa kire mu say enne so wo hwe Ghana ha say pa Pusia pa Ghana mampani na nado dankwa ekufado watimi agye pa dollar bulaburi ko bese 600 billion US dollars Ghana mampani na nado dankwa ekufado watimi agye nesu besi nei wontimi mfanye ejapade ba akokra wo se awro sem ba akokra ne se ahaforo southwest abato ankasa yesu no ekoya tetia pansa panye sa enya semketwa ni nyina ya ade se senko no Omampedi John Dramani Mahama ene tia kunya so a kasabre watimi ayempuntudwuma pa kese obi ade nani ahubi na osaka se so wo hwe wono akasa betra amamu ni so no wo de 51 million US dollars etimi ni ye ejapade kese a enei wudo se kire so a wutimi se ampa Omampedi John Dramani Mahama ene tima ye saade unenso so no 600 million US dollars ababe nei ye wu ejapade papa bia MPP amanyoko no obatimi aye ediama awmanfo mu Ghana ma se eno no se wo sabre wo mu hwo ma sitrem no mu nto aba wo wie kire kura no no obekire mu se sa boot for boot o okay no enye ese wo baba konto kana so o ka kire Ghana for se ye me konto kana emom no senya Ghana mahase no ompe sisie ntino ompe se obi susu mesisi NDC ni mapa bia wo Ghana ase etienei no so obi a waye na adwene se Obaba be wia abato mu ndie ene boot for boot no ho na baba be adwuma omma obi bia e ma me wia abato mu no osa to aso kire bi se sa boot for boot no kra no enye se ye baba twen asekan nemum eni daho pa eno mo baba be ye wa abato mu enti akoso ya se me no kasa de ye de afiri baba be pie mo kwa nwoma a ho no soso no woni ade se mu NDC akita afo bi action ho a se me no kasa endubade ni guso a ekoso ye be firi mo to aba bia no ye be ma tiefo aso ate wa hafe enti se nyame yadmo ochina he na mofa ochina nyame yadmo a menya ne ntie se ye besa de ani akiremu ewo atwema mponua emansiri no mu ye firi ho abesra twam akọ oboase ne entwa so ho no ansa ne awia danse ho nyina awia waba begina home no atoa na kontrol so mo eben yada se ane wama ne bo abusia wei aye man boni Ebeneza owusu ansa wono ana kanema panyi John Dramani Mahama ne nto abo awobo ewa santemantamu no wodi na chi ewa konia sanyina mu we gina we so ne de nyina se de da ekoso ya ani pitiri we nuanoma wondompo aye akosua somwa wono ebedum kruchen sabne nyina de mayensanfo panyi oro sante abo abenedict mo no so semu krogen ima ane MC afo nyina Rexford ene nkae no yadam nyina mo asedam wase menso ambetena se amekenkan semi medin ene akosua ajewa kwade boaten adomdom ye na ochina ebesesia